Yemamu akwa babio de ba sikamanmedia.com. Yen website yi Botaeɛ eno so. Wo ofa edi kan mu no, ekire mo se de mo betimi afa so aba sikamanmedia.com website no so. Eno ho foni na oguso a wo hwɛ ewo yen video yi mu no. Ye kan fitase no ho asem eka nsɛm ahodoɔ, apɔmuden, adwadie, amammerɛ, amanɔne ho asɛm. Eka agokansie die na ɛsɛ yɛyɛ. Tebra mami agokansie die no so no. Wobehu sɛ ebebie. Aha nso ɛyɛ akansie ahodoɔ ho nsɛm ɛna yɛde egu ase. Ɛno nso emu bia a obemia so bia no ebebie ma watimi akenkan ɛho sɛ de nneɛma se ɛkɔ. Ɛno ho nsɛm ɛna ogu so a wohu yi. Sɛ memia Black Stars deɛ no baako so. Ɔsɛ Ghana Black Stars ahyɛ Madagascar mmiɛnsa ma mo anhyɛ bi koraa. Ɛno ho nsɛm na egu ase ha sei no. San akɔ y'akyi. Ti wei ha nyinaa yɛ agokansie ho nsɛm. Afei yɛbɛkɔ YouTube no so. Ɛno ɛna yɛ kɔkɔɔ na ɛwɔ ase hɔ a ɔsɛ bedi y'akyi no. Sɛ wopɛ sɛ wohwɛ yɛn YouTube video ahodoɔ a yɛwɔ a, bere a wabie Sikaman Media website no, wokɔ ase hɔ pɛ a wobɛhu YouTube no, womia so a ɛbɛbie na de waba ha sei. Nti YouTube video, yɛ YouTube channel no ɛna wɔ ha no. Aha no yɛ ɛwɔ home page no aseɛ. Aha yɛ video. Nti wokɔki videos no so ne videos ahodoɔ a ɛwɔ yɛn channel ha nyinaa no ɛbɛbie ama wo. Ma emu bia a wopɛ biara no watimi abɔ. Womia so a ɛbɛhyɛ ase abɔ ama wo. The video ahodoɔ ɛwɔ ha no ɛna ɛwɔ hɔ. Yɛbɛmia video no baako so na yɛabɔ na wahu sɛdeɛ ɛsiteɛ. Yɛsɛ yɛmia Kwame Ampede ho abakɔsɛm ɔfa ɛtɔ so mmienu no so. Wahu sɛ ahyɛ aseɛ ɛɛbɔ. Woba ase ase wobɛtumi alike. Like no deɛ ɛdi kan no kyerɛ sɛ wopɛ. Afei wobɛtumi akyɛ ama foforɔ ama wɔn nso anya bi ahwɛ. Ɛno na yɛhyɛ ɛno. Yɛsɛ ahyɛ aseɛ ɛbɔ.
Egusubo. Banse ase ya obehu baabi wa cho say add a comment. Sa add comment ase no. Obetimi achiro bibi, a type bibi wo ho. Ebi a video na wo hwe na ya ofe. Obetimi aka ho asem wo. Afi sa wo hwe video na akosi awie ya. Obehu nema horo bi wo ho. Ase ha pese no nso no obehu bibi akaza no wo no. Obetimi amia so ma ebebie video no kese pa wo screen no so. Na wa hu ne yie. Ese sanse ye de yehwe so ndi yentimi ma na nyina mbo nkosi a ntimi twa akwa animu na ma chewade bi wo ho. Unsa ha no bodu ekwa wiye ho no. Onse na nampedu hu abakoso wo fan toso miensa aba. Enti bra wo ofan toso mienu mu na no. Eno kwa wiye no betimi amia de toso miensa no so ebebo eno ama wo. Obru be say straightforward. Bra umre ho. Eno so ba na se bo wie a obo wie no na e di video ahodo a ewo yen channel no so onso beba ma watimi anya ho kwan abobi. We amamia so no so na egusu a ebo. The hands betimi like na wa share ama foforo. We nso ummia ko anogbo akosi awie a obehu yen subscribe button no ho na kaza na wo no Sikaman Media TV subscribe. So won subscribe ya kala na be ye kokko sei. But so to me subscribe wi a ebe dane ayi tuntum. Ehun hia se obe subscribe wa ma ye videos ahodo no. So subscribe a se eba se utimi subscribe a video fufuru bia ebe ye de to YouTube your channel no so bia no unsa be kan automatically. Ana ye de to ho a unsa be kan amunu ho a na so nya bia hwe. Nti yesrew menhwe no nko a embom subscribe se de be obenya bi ahwe abre bia. Opeso ko wachi a na so be mia arrow na ko achiri no so. Na hanso ya playlist. Playlist no nso aye nsem ahodo ya hyehyɛ video ahodo wa ase a obetimi amia to na abo de wo ho bia.
Saa channels ase no nso kyerɛ yɛn ankasa yɛ channel foforo bi a ɛwɔ. Ɛno yɛ mother tongue media consult. Ɛno nso wobɛtumi asubscribe. Sisi a yɛ tuntum esan sɛ yɛ subscribe dada. Sɛ unsubscribe yɛ a ɛbɛyɛ kɔkɔɔ sɛnea mɛde kan aka no. Aha nso yɛ about deɛ ɛfa yɛn YouTube channel yi ho ɛna akyerɛw ho nsɛm ɛwɔ ha no. Nti under channels ase no, wobɛtumi amia ɛno nso so, ɛno nso bɛbie ama wahu video ahodoɔ a ɛwɔ saa YouTube channel no ɛso. Nti wokɔ hɔ a wobɛhu sɛ na Sikaman deɛ no nso, Sikaman Media TV no nso abɛhyɛ ɛno aseɛ. Wobɛtumi akliki so, ɛbɛsan de wakɔ Sikaman Media TV no ɔno mprɛko pɛ. Ɛno ho adeɛ na yɛhwɛ wɔ ha yi. Ti YouTube videos no nso yɛ a ɛyɛ kama paa. Na yɛwɔ nneɛma pa pii ma mo. Yɛbɛsrɛ sɛ mobɛkɔ so aba YouTube ha nso. Bere a mokenkan wɔ website nankasa so wɔ no, na monhwɛ YouTube videos no nso. Bere a mohwɛ no nyinaa nso na mo subscribe ma yɛn. Na monhyɛ ama foforɔ. Ɛba saa a, yɛn ani bɛsɔ na mo nso mobɛnyɛ anigye paa. Yɛda mo ase. Wei yɛ ɔfa a ɛtɔ so mmienu no, ha na yɛde besi. Ɛnkyɛ, yɛde ɔfa a ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛbɛpee mo so. Nhyira nka mo nyinaa.